no ehiem somebody no want to team out that one na we mark free the bag money motor kino e say sumiye anase pull order so and order so the point for the buy me cat better every sell police say na branch and we free the bag mo dia so na you say you throw na but you get throw na e say na first mass ya because the mass ni motor kino akodi man kasa police so akata kan the libra na there also man na match na papa say o man na match na because so the libra na we do so o man na match kan ko potem ko wi no ye ko man kan so duruwa na place for na bekata ne wa ko potem ko wi no man kan so ni kusu potem wa mu dwane a na ti mi sa e be si ye no. Okay, na mo busa akrache de say etuo na wo de ball you see for bass ni say etuo na way. Papa me da say enu me ankasa e ko ba bia I didn't see ye no etuo a wo de ball no ye ho etuo no ye jisu say etuo na da say o to twin wuram ana onya agent na platform ana say o me to kan no all ban platform ko papa say ni connection no na this ni connection no ye tia e je ni mu no say deti and between the 12 years, you know, if the woman can send a person in Kumebusa, and you don't show the 2 years. So this year, one friend here, and I'll teach a man to do one. That's why you know, if you know, anyway, don't come here, man. If I in that room, in a mere, the mama from Tail take care of some absolutely active. Okay, Afemian share. Eyi sa kwadwo Kennedy ya wo kana semono. Ono ne mfonyini ni mu no, wo hye t-shirt wo soro jeans na nurse fo yi na ye di si di nsuo famu no ebi bono no no a video na be se do no hwe ko de na ono ne se jeans sneaker o se jeans sneaker de tire ni mu ana o se Jesse ne Manchester United Jesse ana me kese de o sa HR wo hospital mu eni abrante ba ko janetem be body is out na no apa na chance no e ono a ento se jeans sneaker na o se Manchester City for Jesse e ka ho enti boy we na waku Yusuf Abbas no abrante ani picture of the year and akuma abrante friend Yusuf Abbas onye picture bi no I didn't care for him. I know, I saw the old cafe. There's some cash and the bar you see about no. I branch your kuno, but you should be a sort of cop, jail, sort of cost, sort of coin. The summer enemy. Eh, na ye, honorable, other than Rantia no basa no. Sabi omuna muyem penyimfuo wo krom. Se we di anka anya wo matwia famoso. En wo mawura ho akoyi no na manyai na mamrantia no na mamrantia no esei hospital no sa adai papa me da say Asem Beba Dabi o she bi adin sie na te ba nka be da wo no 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 se o ye konfo akomo bi na be da ho and time o muni ba on say abanti na ku bi na beto no na amanta so bo wo ma na so be bi wawie and na person din komo e kasa ye pa emrem no so mu ma e kwa bi bi se si ya papa enye papa ma poti for no tide obeya ne se omabo abanse no ban no mdine jane enti sa dia ka poti for na man mo dia ana ko bo chi e no se timo no papa america abanse fe no ojo Kennedy ko mu ko ne bi because atimo awon kan yan se a poti for ni nyi mo mu no mu so ku ne bi because man kuro mo tia tie e na ma e na so mo to ebo ene ma e de ba hospital mo no Asem Beba Dabi enti dize enye posifu ebe pie ho ntem no de angakrache no be yi ni ku ni bi papa no de sa posifu na man ntem de a nim de be fi hospital mo isem no ka hospital mo tum because enye baako enye mienu enye miensa papa ebro nan ada bia be fi hospital mo na ma fa to bo na ma fo ye hospital mo no ka se do mi se bi omo yire omo ma omo abusua omo nya omo na fofo no ana ya ba ne do go so be ye juma nti mo metno e mo bi be jam kwan from them because oko to say yo ka ba say sia no sen so ti odi on e be so be ya to mo no o mutuo o ma hwe ya ene komo te say e man tiri bia sa bo mo no e se ba hospital ma be di enyamara sem enjo ti to ja wa to no o mu ndie de emi akina e ko pe me say bi bia to din hospital no o ma tu kwan ben na fa so a posifu otumi yi krache ni free hospital mu ho e di ni dwane koye papa me da say sama posifu ni ba no ye charge the baby e ya je ka dia de mbebu wo e ti me free ka se ka ne be dran baabi ina ka ya fa abranche e fe ko de ka jonya na se nyane ko police station
amante ne twa woni nyina ehia ba na de e ma the police ataliense papa ndo se wo ba papa yese bia enye yugura amante ne sigu ekwan no papa na edinti de ba yese ka dia amoka ne ba sa amoka no e bulletproof otu boma enye yi otu boma enye yi no to boma enye yi e sa dia ne be se be tinda ba se gane ikani be si wa papa pe ne da ba ten ko gura mu ana bo to enso a omuto egunko for papa woni nyina tinya se ya omokonya no na enso ni dinugu fom enyugu fom e se die omoka no kan papa me jani kasma ka no de be fa ba ten ko no kana tina sa aka ho akwa we hunti yesese nioma sei na Ghana abeboka kwa enti bra sa nioma we nyina ekoso na manfo gu animu ho ye eni ade no no ankasa no honorable na otesei we inside ho no monanam ne ho no otesei papa tama di ni ra no e mani ka oni police ni bako e wo dem ho e ti he na kona police ni su pie e kono kwa na oni papa afese na wo teme wo Tama mi die police no ko ya branch na pie no ye ko wura dem ma sha branch be bia ni huno so akwa shempa ba ko ase boko no se wodi papa me se na se bi esrewo abade pe ko do kre do ko ku bi no ye go wura dem mo wa se ko bete be din lo jane din tuma kata ne ho asana police be nyine ba ko e fe no isawoja e ko ine problem ne dibli ke kikikia e de na makata police fo no wa de ko wura kan mo e din jane ko ye papa de ta kan ne ba ye na police for the class some de mo peta so no e din jane a papa ke fo friend twata ko mu be bia ka kan de me papa glass man to first entino na de wo kan kire se Kojo Kennedy wonu susuro so obewuo papa so aka je o sere ne e mo no ba ne fa no ko police station de no ni de so di tima o le de ne ebo no mo to ne ma na o be timi awu e do pa se wa se o sere ne e mo mo ja police beba o ma bi fo na ko papa na awe ho godi bone eya odi bone na wa eya se kete bi asem ko ke ja be ku ni bi but won tiri nya sa bone so jam na ku do so bone ho ba ko se a police fo beba okay honorable eye mi enya na correct kakra wabre why correct kakra at papa e free enra no pa anyumre do wache le kwada na bo no ne e go bo no num asana me tima wa kwada go won timi nya honko won timi nya honko se won tira ko pesa police fo da ba se da ko na ba dem no ka se ni na so ma ye mu hwe a enyi ebetutom na we dia wada ma honorable ma memfa nto anim na fato na nakotoko adujama hene fato na nimia me nana na fato adujama mankran so commander so anim hospital for no fato next time say no e mamo hamo ho e wo kwan we so mamo hamo ho na asem bia mamo so why but papa na efu wa na abono mensa afana eja wa temo to bono na se die kona anodene ana oja ho ya fra police visa be kan ho okay yeah that's it etie for onimunyamfo Ishmael Ajimadua oyemia meba na oya assemblyman enso ewo edujama ahafuano south east ena edujama wo ehona saasem wi enra esiye Kojo Kennedy ene ne namfo no mo ana na nyonko ne squad o makobokro no asem no emu nukure no nie krono a wono mkobo ye no onu mkokodu baabi a o mo kono eno akofa moto dropping o de ba adujama waba beduru atakrom baabi a mampanyin da mills okodua atake na o sigina na menwonso watwetuo wode aku akwada ye friend Yusuf Abbas ya wonu twi okada ya wo fan dropping no yes wonu kra wo 15 years wo shutu nato na akwada no da bra na akwada ne da ono fatoso na tiefo nhwe bra na akwada ne da ono abrantie no ashutu no ama sebe akwada ketoa wo ye adwuma nkakra de aboa ne maame 15 years o kefie ya nka 15 years obetwi okada won ya adwuma nkakra de aboa ne maame ya beyi na si wahwitu no ne yesi akwada ne da ho no ta ma anu onya nwuye no ni sua anu osua ya ne maame obewu agya ne maame ho awurade nye no krachi na tumoto na gya ne ho
wa body tuo na wie wa gane ho no ono so speedy boom pa emu odin enam kwane so oba no obehwe ho esa krache no hwa ne sunsum ni tufri ni mu na saman ne status e beye ba heart enanye saman ne status e beye ba heart enti se ba heart ye no ebewie yie ana enwie yie ene se be yi krache na edne hwe ho enti omanfo binom a omo nso nam kwane so na be moto bi na da ho no ene ye da bra kwanhia bi asi onom nkɔhwe a kwadwo Kennedy kromfo no ono na eda ho a ono nso mogye so ne noi krache adai o se manya accident ene wo mu so ni mu fa no fa motoi ene adujama hospital ya de na beto hospital no obi na ba ho no ye se moto we yesi we hwan na de ba no mzo krache bi no anya accident sese ya ene ye de na ba beto ha ni moto anu wo twe no o se kai moto we nipa ya de dia ye friend Yusuf Abbas ya boni trio sese ya ye kuno no frɛ amanfo ze kai momre o na asɛm no se netie na ni omu dimirika omu baaye aha sei na komante unze no okeka ne ho no empire yese no oba no se urade geme urade ntimi be wagya me maame ho na ne maame no a krachi su no honorable ene maame no kasai mum yenti asɛm wa maame ne kae your friend say isi for wine isi for Abbas o fie say wọ́n yẹn fie dunu o man o mo ye say o man do say 10 na ba I thought to say wọ́n na to so isi na to so he jara I thought to say wọ́n to so ensia o bi JHS e ba cho de adjuma de adjuma no ye onye adjuma bia na ya kan se moto no de adjuma kakra kada na no ye na edi ne si o tiri say ba so ade e sa o mo nyamba na mentimanda antimi so de bia bonten antimi bia bonten anche bia na ne bra ne ba no ka ke me say baba wo na se baba wo yare me se baba yare an o sa Yusufu o ya kan se wo ba na obi abon tu ko mo ere ana wo plan so o mo se o bank na so doctor ana e si enti anche bia na obi san frɛ ka ke say o mo se yan kan ho be fa no ko G ana e si yu enti e be duru na na o ambulance de ni so mo ka say na match na me se na kwala na we ana me wura doctor mi wura doctor mo na ma ye de ma hu enti mi se hospital ai bank na so ti esa no ana me wura doctor mo ma hu enti mi pie ba de hu se me se me o mo ma me wura ambulance no mo so mo ma me hu na so ni pa na mo se ye me fa no ko doctor na e de na ma san de titam se ti mi se doctor no ko mo no ye ne sa se na ko je say isi ka bo se me ba no mo na mo so wu ye mu enti anche bia na mo yi ana mo de ko de no to mo so mo se abusia ana me ma so bia mo nyina wa akra afa ne ma frefra mo ye de o mo ba nti o mo so mo ye abusia ana me bra so ni a me bra so so wa akra wa ya fe no mo ba se o se Ghana abanya boy na oku ba ne ne de me pa so me hu boy na me pa so oku me kan o ba sa boy ne ku o ba na wo ne friend say me pa Yusufu Abbas so o fie say o fie dunu okay enti interview with Yusufu Abbas ne maame akwada ya si JHS kra onwie bi utia maame na wo mamudu 10 nza na me ka kire o se fie nye fa video ne to so se sebe aduane no ebi wo ho no mo a yenka se pe bibi di mi enko ahamaye dwo ebi ni ho enti akwada ketwa ya ukada no kakra no ye ahai na koma ne nte na nipa be pie ho ya tabiri no na sebe yesi ya bo akire se nke yemfa nko konfo anoche ne ba se ya konfo anoche ye mane kwa o ye mane kwa ayese maami bi no te bantema jiru ana about ne kra nchen ena ne ba ho ye hye brim na asi akwada yi so
na maami ti wono nsuo no watu agu akwadaa hu atu ena papa bi duru ho maami na ne obeyi ye die fa ne wuraji hai otiwa do so panyini minimji kwan yo minimji kwan na fa me kono ebi ni o akwadaa na dakwi 15 years na chi nyina de mu hu ne black e wo na chi wono mo no eno ni nyina ye moja o ni nyina ye moja enti oda ho a wo mu ni se ni nyina na ne ho me ne te sa bre no na sunsum no ene kra na atini mu no struggle say obe pie free ni pedua ni mu kire se akoma no teba ti oda ho a wo pre no mu ni no yesi yemfa ne nkoto ambulance mu yemfa ne mra gi ya afedi doctor be wura mbe cheke ya no ye ne nsase aje se enya anye yi sisi ai dia kra na kwache moche na wo kwadwo Kennedy a wo boss atue na wuku sa akwada yi wo de wusuro se domo aba ye beku enti ye gya wo dan a ye do akohyem no wo de ntoma kata ho no akohyem paase ye munyeme wa besre mo wo de munyeme na momfa mi ko police station wo hunu se ne ye wiasete fa kromfo ni mfo nyini to so fa ne san to so bio na omanfo ensan ehu no krachi ni nie onu nie wo she Jesse me pam chow nice boy bio nice boy binso nice boy binso wo free fufuo enu akobokro no wo mankran so area konsu enti wonu oda so no kromfo no onie boy ni nie we na ball akora keto ani tuo no onie on the TV ne so no afei pictures a opesa wo de to so no fato so wo de to so ne ye ka ho asem oba de achia me wa ha we ye bra na empanyimfo no ni gina ayaresabia ho no no nso enie na ne jeans na ehye no we ye time tete woni ye kan say ye crazy jeans wo sha sa jeans we bia ye kan say wa she crazy jeans we dia ni ye tietia nikade na ano no asan atwetwe nsonso enemu no atetete ese obehwem kra dabre motoki no na ne hye ne jeans ne ho no no sebe kwasea uni moto wo asan akoku obi agine motoki san de ason ho enti ha no ono oda hoi na empanimfo no ni gina ho ode to so ne ye ka ho asem ntikọ move we ye bra na ye yi na free hospital ni mu facility ni mu na ye na kwa akwhye posifo ka mumuntu na etu nsuo no sabre ni nie entika no ba begina akwan na no na sabre ni nyina no na mabunu ni mrantie na e ba ye ne nso piabo ene enye izi o omo piabo abo no omo pi abo ne tote se de nsuo to no ti posifo no asa de ye you know ashi movie no na shootings ye di shootings no omo piabo sa no omo tetete kakra sa no omdi omnimdie mu no eye ya no omo twe krache no edne ko hye won mo ka nim enti sabre we no na ye de krache da ko chem no omdi ko hye ma ka de nam kwa de so ko ni nyina no na abo ni su ka ne so sa e na droba ni tu boom posifo ne ya de e ko nyina omo dimrika dika na chi o e na droba ni tu boom e na ententem odi free ho ko to aso na afi yenko yanim aha ne nso no emrantie no bra ba we emrantie no mo nhweye muntie hospital ho de yense ya de wo hospital no nye bone hospital no nye mfomso hospital no sebe ono de wo gi nipa nkwa hospital no kura nim se krache no nso kura ye kromfo nanka Ghana enye mra pa se yesi kabima minka bia anka krachi we die enka nze se omo bone ho sa ban we sanka we die eye ya no simple mrantie ni twifa ye so na eye yi na kpai ka we no enhyeda mone ho ban sei ke mone ho ban sei kwadwo Kennedy nke mone ho ban sei ka we ye yi nanka posifu ekura anka sa no mo delay kakra na de ne ha adwen ye hospital ho na maburu ne tobo ne kono eno ne ha adwen oba de achia me akra emfonye ni gusu stream atiefuo behwe bi
maame ma osima mi akra me da se onse enipa bi si bone kwa mu a wo ye ne hwe enye ye o omo sa na se wadi asikyire na akotwe na so asikyire wadi ye wadi mfimfim ade ye nkotwe na so wo kwa otime hwinti bibi se die ne wahwinti ye nkotwe asikyire ye ze wadi woto wako wie obi ade ya pai wa wi wanya baabi adwane afa wako pe obi se onfa wonfa emfiri wo wu a wo be wu na wanya akokoduro sa akobọ wo no ni zutu na we bo no ntwene baabi na se onfa moto na anfa nko we wotam no na woto ne twene ewura pe nu a wa ma moto ni so pu obetuma di akire watwetu ten obo ne baabi obewu nka ne nan nanka eja wode bo gas nanka wa shoot ne nan no nanka wa yi atof nanka wa fa moto no ko obekom kura na bi aga ni nim no ndi se wa nkuno no waje moto no kura no a obebo ni din ndi e wo se o finish no na akwada no ne saman no we good se saman ye good se saman ye good a nka moto no kan kwhwe wo na afei nka ankwhwe wo so a nka onua ba ko na ono so yakwakyere na yonko ba ko no so kura nka ehunu ne san nti no bra saman ye good ko wo ne hwe amena mu no on se nka omuduru on kura wo mfa no no nka wo mfa no no enke ebi kura na nka omfa ne mankra so ko beja moto no kura so okwan ne so we de omusan fa moto no hyemu ena omudim nika ena omudi ni nyina ba ye no na ma yehu no no enipa wuti bone a se ne etie bia bone na katua ebeba wo so afa na wudwane akwa akose empase akwa akwa ye na mesre Ghana emra na eduru ba bi o se yesesemu se we pa yehu ni se wono na kunui pa adanse bia hia bio se wono na akum akwadai enti e de sa wowura wei akwa wei kwato prison ama ya san ya koma na aduane adi sa na eduru mfie bia ya sa yi na ba o man mu asane ya betena hwe hospital ni nti enhwehwe aya bobọ no eniema ya sai no eze ye hia adanse be bio se ampa wono na aku no enam ne so na sa niema we nyina aseye ne ye de na koto afiase asan ya mana kwa akodidi ya na waba na ene owu oni ama ne nka bewe edi we nko na wo ya na wo san ya wo ye omampani a wo nko heaven di aka ni nyina nka ho we nko a wo be san se ye nko obi no eno nko a so obi ekum obi na wo san se ye nko no no eno nko a na asan ya abekọ bonzam jem di aka ye amampanimfo ni amampanimfo ye ni nyina ebia mfo mo nko bonzam jem eje se wo ayabua obi kumfo na san no nko na abekọ bonzam jem aduru mra wo se yesesemu sa kwa we se se yi no e ma ne be ne nam ho a enye nipa ba ko na obekum ne abrusa ndi akra bread se yesesa mra num okay mateda se eno ye oba ade achia me adwenkyere na abrante young boy na no meka baabia okoje unkunimdie bosia no a wokobo afiri bonsam ho no interest rate ye woso esesa o cheke ebi ni o krachi we Kojo Kennedy wan checking interest rate of the no akoye no interest rate no wo eba ye no sebe o de hu kosie wo de usuro se ye bekum bi kwasia on se ba e friend ne papa so ma ni nuan so ma yes enko mo kromba ho bia wan hwe ya nko bekum emu bi ti wo mo yade pa ne bra no yade nya baby an ye frewa esesa ukọ nka ne bra ne koya enka sene na maburu nani abre no ko beku ne bra ne bi sanka ne papa koya sene na maburu nani abre no ko mo nso beku ne papa ne bi nanso ni nyina ye wo ni nyina ye wo kwasia upis kantem we wona mo so ma posifo yakotototo boabo fada wo no wote ne baby wa miako paine yakotwa ne nsa boako kan ne nsa enesra so ye ahia yi obede no wa ya yi sei eye wo krachi ya ugina ho nti o media mi we mi di yaw posifo na nkensesa kwa we mo bone ho ban enye Ghana mra pa akwa we na nkensesa mo bone ho ban na nkensesa mo bo ba ye wa yi motoki ene de ode hye nanim kokoro no bo eyi no
kaka mo to bi no we yi ahye bed ya sese be ya ye hunu krachi we na nkense se bobɔ ne ho ban mo ya ade de ba we pa yi de na nkense se mo bɔ ne ho ban eto de bi aya amoma nipa bi ahye bi mfa nipa bi kakra na nipa bi mfa nsua nyansa enti sese wotumi kronfo to chem mo fa mi ko post station no onim se o de okọ obenya nkwa pre police station eba ye we nya no ka kire ono abo mo se mesra mo mi o mo fa mi ko police station ono pre police station we na nka mama kakra fa nani ase ka mama kakra mfa nani ase mama kakra mfa nani ase eja kwa me na mama ma Yusuf mama Yakov mama no o sha ebi ni fie o dabi ti ni kasa na ebi ni fie na honorable any police commander na ohene na wo ho mi bi se o mo se kotoko se premier ko suya bobo a na de na asi yakum wo bi no premier ko suya se ya hwinsi wo bi kura ne yakum wo bi na yakunu wa ma me keka manfo ko suya we de na nka so mo ma ne bo se ke no akura se ke mo street nka so ntongu so na empro 102.9 FM ko suya we nye ko wo ye de ko to hospital dia wa lodge okupe baby a lodge nti mo obi ahu when you face mask so ayi moto kineti ada say mo mesra mo fam go police station na wo bi che owo bi na we boni be kum boni fo sure akura no tu na ode bo akura no sama ne ye papa na me ye sho se moto ko oni twi papa moto na ko fine no kura oni twi eye force bi na nka ode tu moto na ode akono na sama no ko bo no hwe ho no na fe na okikem say mumfami ko na me na we me blame ono so na busuafo no kana bi na busuafo no this is not the first time I oboko no police for watching that am obi ko be no because we all gang de say me see atima fofo say ma enwane no na nye the first time o wi ade ni oboko no bi da am obi ko gina ma be nu da nti aye ne de hwesa o fere wase be bebre ba o tete che eni bi na kan di ye no o ma so ne so okro mu ache nti awo isa de wi no ana we no enya me nwa obenyi akura no konku no onim no akura ni nsu nim no yes oye manini obekwa akoboni di se kan na baji moto no na nka we ko de wo de jana kura na akura wo ho de tim no na ko na wa makoro mo bi ma se bibi anse ye obi ba wo wo se wo dafa mu na wo su nyane se me da hwe me maame ti bewoja me maame ntu ti mu za akura we na koba na maame na nya bi adi akura 15 years wo na koba na maame na nya bi adi na wo Kennedy afi de onu se nkwan de onu se nkwan de o pacha o se mu nyine mo mo na we positive kwa mo de mo duro mo kasa mo tire pai me nka we no nka mesre o mo se mo ma me nkura ni mu fa ne nkɔhye mo ka ni mu nka mde na duru hɔ no ma ye oji free men sam ana voice no me ye boss ni anka ni o ma bi wo ha ye easy we aban se ko bo ho ka o aban ko to bi na ma na di na woni se o pray nso aban ye san hwe no hospital o we some the drip sisi ni so we nyina ya aban ka nje mi ka se premier ko hwa bobo a na hwe nsiye we na nim oboko ko wi a wa num woni agunu mu a wa fa no yoma yes they say what the bibia ba mo say from red red and you almost fa o mani na nipa de bi nti se na uni red enu bi na wa fa na ko ba kwa no tunu o se obi ade kwa ene de wo ba o de wu dwane na me abranche we de se me ye jeja metre na asem so na me ye jeja metre we asem so a se ko be hu na wi apa se ko be hu na wi na bra bo mu no nka sida what se obi ade kwa positive ba de mesre mfam sie na owo bi che owo bi okay meda say eja and more things osinana ya Krobea Asante, God bless you very much and we are kamo ho yanimu nyina na edi dwuma no ohene wa beauty and was good afternoon my dear Ken ohene wa anie ene agrika bura sofo yenso ye wa ha ya boade mu pa na yetiew ena ye hwe show no live and a confidence Stephen
and was good afternoon and paying for asem we pa so afi bone o asem no ya na wi ase de say boys na aba no na no say me kan we afidie so Mrs. obi ka so obeku a say nuoma boys ne fa no nuoma boys ne fa no e na pressure e ma ya nkwada no bi de ma boys ne bi no e me bi no mo ye de ensese wo no mo hwo yente ha akoya wo free prison ba ye na o say sabe panyini bi ene kasa ye ma panyini na futio ene to na koma so ma ne ye nadwen say o ma bontin medin samfu bio o free prison ba ye interview ne wa ha no ni bosome ba akokora no okofa asha woni free Kenya ase ene ko pa akoso ena wakọ wi asha woni ya wi akura ya tutuma ta ma so sa akora ne ko wo ma akora ni ska oso ni ska bi akora ne nko o se ne me nko wani tu asha woni saga ne kura nse no muslimini ne mre nkwada muslimi yi pa ye enka tetene de ma ya no bi twa manfo mampoa se na asafu area ho asese na busu ya fokra new town ai akwane de geni ti hwehwe ukuge no dizakwa we se nyame aboa wakoya yikura no okonyinya lawyer wanhwe ya akotwitwa age no wanya kura ne amanimfie bi no okọ no otumi sa ba ugiri se eburo ni trim enti bia no yenhwe se ne nneoma no beko ene se ne nneoma nso ebegina Hilda Glad ene osinyankopon hyiamo asam no mam yatiem we no de honorable ni gina hope no onim se ne esi ye da mo nso ase Evangelist David Asante ene o say God bless you Nana Krobea ene wi yenso ye kan ho ya yenso ye tie na ye hwew nyankopon enka mo ho say wani tu agana de nana nyankopon hira pa so hu se onzu wewura mu ye action uye bibi kakra maje wa no se asem we de wakoku nipa wadidi du wakoku adenti no yes obi nim se wo jimoto ena ade ba ko a eye me yapa nso kumase ya ho unim se ye wa amanfo a sebe omudwuma a omo ye ne se boys ni kowia moto ba omo na eto arehu sankofo no ye kwache wo ma ni afa nkonkonan kwan bi so a ni eja wo mo enka sankrofo na esoso kro no so no ebi wo ho a wonum nimo they know woko obetio me wo boys a omo ye operation ma me wo de nya abotre kobra sankofo they know ebi num nim se akwa we ye kromfo ye hia moto we ni afre no chale ko ye operation fabra no akoya ba ni atone fo ode kwa akofa no menti prosi bebem na ebi akire bi ebeche sankofo we ni aye konkonai ni eja sankofo we sankofo no kumase ya ebi wa hapa ka wia ka nketenkete vits nketenkete wia eba asuei wonum ko wia to de bi odi odansa wo hwehwe ka na kwabna ne ya tutuka ne spare parts de akwa akoton ewo baabi ni atwa jato ka da ankasa body ni mu ahye no ni atwa ne condemn aden obi be bre ni mo jani abra akwada ketua wanya moto di yu kada enu no odidi hu hwede akwa akosi yankopon hu ye mobo na nasika o say God bless you we Nana Krobea mechiamo why yankopon so nka mo ho no mo ho ban ede mo adwuma pa mo bo Krobea nie na nasika nso nie ena wie won so ajoin arofo mi twa me ho na maton kraba me fa maboafo nkrato me ba ye beto aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Helper Plus husband. And the one so we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Helper Plus nyina. Apem for about or more manufo. And kwada we ni fie dum yenu ka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ade minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we di twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wo na free ade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo
how bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban hey mi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wu bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya monsieur bra by grace eye clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by grace medical center ayarisabia wa bibia ni a nyenkasa 0244976805 by grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa se upetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofo yedamase yekoya yasan babio. Aha ye 102.9 OTEC. Ena efidie no eda. Ewiei utie ena wo hwe yen. Kobi Favio. Ose miss you dad. Obaje Sintaba no. Hey Kobi. I want to say yeah kachre o ma mi Jacinta se on frame kakra. Why? Nyankopo insha baby a ubia. Nana kwadwo fodwo. Ose akra ya Krobea Asante. Nyankopo insha. Nana sika ose na Krobea you do all me that D. And ose akra Krobea mi wo Dubai. Ena enewie mi monitor show no live. Nyankopo insha mo. Sam Tuga ose akra me mamo ha. Enewie ya kamon somo ho. Ene ye tiemo ene ye hwemo kebonsu ene ose Krobea asem we ye asie pa yi de akra asem na reho asem na no hye bony phones ye wo makro ene nawie me nso me wa me hwemo akra Krobea I'm watching you Utech station may ye proud to be a student of Utech smart girl yate yada asepa so why yango ponyo okese nana Krobea may you live long ami eno ye cherewa banana sechere eno nonso can say Doreen and was following the program. Good job Akra Krobea yada say nana Krobea you are doing a great job Douglas Amponsa nonso na can say ye to de bia momo be can say ye ono mo a edi show nechi no enim sane show ne tie muntie se wo ba ntenta ne so a social media ne so no bloggers no
obia wo baabi a otwa de cotton tentane so de bepe ni views ene ne likes o enti obi wo ho a se ne show no baabi e free bedru baabi ma wubusa question bi no nipa ni nim so far as a blogger na kotwa baabi ketu abi di akoto ni nti be ateni ayi betiw eto de bi at times I watch some comments share na no na me na mutek die so e wo TikTok e na mko hu se omode famu aba afutu semi bi akoto akwa bi comment or the by I've watched an interview and obi no I want to tell you that oye kwasia pa so I saw the message me copy message no na me reply ni say onyankopon ene me nananom inhira wo me kwa akohwehwe krachi ni din na mabo you see se wonti bibi ase nim baabi a bibi free a eya me ni atem social media ne so saa no ho anuanom ebinum de awuo na na ikro from abaya kama bi one hwe ye obi bekun somebody will kill you or the kosua ba akopɛ or the bekun or the sede miensa anan ananso anankono or the beyɛ ho adwuma enti men ko to data na men fa nkopɛ no me ana men fa nkopɛ ewuo ana yade a ɛyɛ kwankro sa wano ya afa kodi di wabusuafo atam emfa nkobonten so no wan hwe ya eduru bonten a bonten su ni be ye wate wate ase nyankopon kan ye ho na omo ayen na wie time herbal for nyankopon enhyira mo adofo ne ade hye sese ye yi amene wo ka sei time herbal mixture ye aduru ya ewodwa so ese nsuo no ne tona hyase ayiniti se nsuo toto se yi a ade ba ko ayiniti pa ya 3D ade malaria fever se ya me ne wo ka sei we 3D ade ba wo ho wo ho popo ahohia tie si so wo ya wo hwie nyeye wonum ato a aduane kura wuntumi ntibi na nkampese wadi ebasa na unipadua mu nyina ya wo ya onua ba ma wutie me edura wuhia time herbal mixture se wunya time herbal mixture na se wonom atidi yade enumtuo ni nipadua mu yawo no ebeyi ni nyina free ho ama ho atɔ ya wo time HH herbal mixture eno so ne capsules ene nam time HH herbal mixture ene ne capsules hwɛ obi ho no mo a sebe na himfie ho se wo ye bema ana oba obehwe ne nsa agye ho afa ye ensa no enya de pa o enka bibi pa obi so wo ho a ni immune system no akofom enti yade abobɔ no basa wo se ni kro no kona kopɛ time HH herbal mixture ene ne capsules na se wo no nomo a ebema ni pedua na gina yie na boa hwe time nu pei ba bia ye ton ro Ghana ha herbal shop any pharmacy ahodo drugstore over the counter wo de wunya kɔ say your time herbal mixture bodin to e 3D ni anum to to say your time HH herbal mixture any ne capsules say best support you ni pedua no amansan say bia age private part wona boss no e be ye free hono to na yusu ni nuo ne ye number we unti bibi ase a eya afrem panyimfo eya 0244 417 669 0244 417 669 and a traditional Dr. Dawood Papa Noah or that Dawood Herbal Hospital no adofo se hwini doctor no papa ne ye adwuma wo o ye adwuma se wokɔ na so ye ho a ena wote adanse mu adanse enipa dasani a ensa gu na dura ne nipadua ye maame ne ba wontumi nyine ho tumi so wo tini ho na wo beji aduro na eni na wotwe mienu mpo ese so ba review na wabasa me de ho be kire mo na maka kire mo se moduro ne ye muntie papa ne waduro ema sebe epa awo na awo ne ma na woni traditional Dr. Dawood be hia ye na papa no wamana pa ho amasa ama no bebreu na anu ye de ntafo kra be kire no emema sebe wo mensem da fombem na wo ye ne hwie nye yie ema no mpe mesrew woni Dr. Dawood hia ye sesei apeja ejina so kire ben de open wo de hwo
What ya say? Enti se wutie me na wo ye bema na mpo prostate mu hawi wanya bi prostate no ayekese ana cancer ni bi abam enti ye de rubber na akwa akotum obre esichire yade bi na hawo stroke nwodwe yade bi aka wogu fom emoja broso mu hawo hepatitis B ana enemu yade yi bi no akote a ope ho anu awunhu na akwanya no aba ma ne se obema na aboto na waba eje so krapa edane yenkane na metro FM ni wom no saa dan no emu ana se Dr. Dawood odi ni dwuma Dawood Herbal papa ne beboa obeye nhwehwemu wo nipadua ni mu die nti na be ma utumi ni obehia na ho nsuo ntumi nyem no enya aduro bi na ebi a wafa na ode prevent you o person ka anyem no na nsuo ntumi nyem no bra no nya nhwehwemu wate ebi a wo nkwam wa ne ha wo ho oba fa brodu nti se hwede wafu aye fabrodu nti sese abesia wo ne ho kwan emma meka se bia wo mu bi o onuaba bra na papa ne ma waduro nyi saa ha no sisi yade brafo ni koko etete wo no Dawood Herbal Hospital say duama yaresa enti bra no mo wa ne number eye 0244 886437 ena 0201 681 717 area Volta Real Limited yetunsio na area se wo pe woni a ebetumi atunsuo na watunsu papa e de amawo a Volta Real Limited for na okofa nkwanchenfo ebi betu nsuo no problems nko na wonamu se babo ho drilling na onomo a ewonimde the technical know-how onu mu a ewo mfidie o makra mfidie no de aba no omde ye adwuma enti Volta drill for bo adwuma ho a wo dwa asase ni mu dwa abuom kwa asase na yase o za yase bi azo ade papa ne hye ho asase na yase no ensu kroje eno no wo kotwede amawo ate ase okoboase se yase ho boase ene panko a wate ase enti ma Volta drill for metunsu a entwada eyensu a ede feeling kekawa bia ni mumfama muntie emfa ho se ho ya nwem afro matechim se ne wotie bia no yetum nsuo ba nsuo wa asase na yase ho mo amu ye nsuo adwuma no mekanfo Volta Drill Limited de mamo se mo mamo na mamo ton frɛ won na onu metunsu a ede na monya more customers wate so ama nkwanche phone bia betunu anya problem nso a frɛ yen ne emesiesie yenye wadwuma no kama emfama wo ahodo da aban ne main office ne wo ye number eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 o fresa ahoma wi ya only Volta Drill Limited for bekasa dia wonti ase bia no akiremu nso dia mawo na ena wi de fearsome 3 enuanom Hepa Plus Pavi Plasmos no de fearsome 3 adofo ebo adwuma wo ebo adwuma ene hwan na etie bia sebe onhu ne ho ano wo yade mu yade nti wo bre wadwene wapomuden ne ho pen wadwene ho kane muntie me obi wo ho ene o sofa stroke yade bi esichire yade bi waye kese abroso amenti no srade sisim enti moja ni ntumi mflow ye obi ni atenka wo mpem be ma so nimu oba so nimu aseta abo no oda ho hwe nanim infections nti hwe enka boni bi ya aba wo ho ama sebe obe ma etwia na atwikom ama sese kura waye mre wo mpem hwe dwene wo well being ne ho ma well being no enye strongest se jina brania yade bi wo nipadua mu akutia no epam no free nipadua mu afei ebo nipadua ne ho ban eto pampim twa nipadua na ho den ho se be ya yade bi ntumi twimfa so the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos adofo enu ne ye ebe your well being ne ho adwuma ma wo ko ba bi eto onu bia bodi unya bi ato nom na beboa ye number ni wonti bibia se afre yen 0542 778572 and 05913678898 first ahumei na woni ebenech heba fo nso monkomo na wie dia wonti ase bia no wono be kirekire mu kama na wode amawo amwanya ahonso nti ase ena awurade fie heba center ewo kumase krono mbosie eye awuram na behwe ne pa ewo fie ha kronombo si red park ehwa na awurade fie heba center wo na adofo Dr. Amankwa ne da no onyankopon ache ne duro nwanwa bi a odi yetiremu adwuma
ene wutie mi wanya etremu hawo wanya problem wo tim etire no ani wom anu wom ehwini wom esen wom asun wom oho hawo no akwa bi ewom wo tinim no bra papa ne mawo na duro special ne bi enyemu adwuma na enyimfiri ho wakote enemu yade bi owo ho aduro yeah o nam yade a bra no mo waduro eye bibiduro krogen wade be ko ama wo etwe yade sebe enye yade pa eye animguase yade emoja broso ekum di sesi adwendwen adoso amanfo asese ye da emoja broso nro so Ghana ha ne doso adoso de okwa yarsabia ya wa yere ho dwen wo dwen ye tufu se ja adwendwen untie no yere ho dwen ye ka kire se jai we ye ni ye ka wuntie no yere ho ya ni ye ka red na ni age ogina fa ko no otonko no oda red na ni age yere ho wate ebeku di na de okọ sabe Tarford also stroke no de yade anasisi yade entinimu atwetwe asa de light na mumu waye mrempem ana wo nsabuo munye se wunya ba bewura awurade fie heba center onua ahotobeba Dr. Mankwa number ni 0241 09 3915 and 0549 206633 and now we mia minua ene madie nyina simple wayo woni panyini pa enam so na the newest and the latest products in town Simple Plus aba we ma menchi awate amenchi aw na me mo abaso adeshiman heya one Dr. Caesar na ye opsit enhwe animu ma menchi aw no adwuma yefo nyina unu abe ma no ndie minim ni din chia ne mame na emo unu aba ati na opoku de minim no ono nso chia ono nso mame Simple Plus nyankopon hirawo ena awodadie mu nchia enkoma o mebai akwada ketwa ye frao oheneba Milacros owusu Boachen Kwantabisa Junior oheneba ena wiai wanya afeko ede aka omfie ho odifo Kwantabisa ba wiai o papa na nasechire Kwantabisa the third ose osre nyankopon na ho bambo nyankopon ni nimde ni nyinkyire ene ne nkwa husan se enkan. Happy birthday to you oheneba, God bless you. Na wiai mewo mewura bi ewo manim ha oba fefe akwaba yeah what to say very good wa mama kai metete yes and now dress na kai metete wako Nigeria pen ontena hoda ya no abie wa no amame why na free he na ba ha oba pa pacho mi free abontem aputuja abontem obi aka kire oda so ye natural obi nkan vida ene maka ene am your first person amaka you are very natural. Thank you. Wow. We munyina ya jayo ebi before ya wade pa o se si aye ira ya identity beauty pa ewrai ne ho efe papa. What Ghana month? This is the true definition of Ghana month. Munchan into attack for where the true definition of Ghana month. Good. Obapa. Ufri abuantem ne ba ha. Good. Abuantem ufri ho ana ho na otie. Bacha wana miti. Na afri hin. Mifri Asante bekwai. Asante bekwai. Pia wati yenim. Wati yenim. Mikrom ni no. Ya fra say. Efe ma amanyako. Amanyako. Ama de asem na de wa be yenim ha. Bacha eya biwa no. Oi, kasa den. Ewi de boko. Nza me ne be me bi na wari. Tuta Adim fie Saudi kan fie no forget that. 15 years. 15 years last year August. Na ne ware ye. To aso. Na me ne ware ye no. Ye ware wie no. Okay, ya ware na ngasa ye be ware no. Na mo bi so na me di hu no. Nti wade me chere ne maame na ze maame ne empene so. Ba ye chere no. Maame na di ye chi.
ma yɛkɔyɛ me ho adeɛ nti yɛbaa na ɔno no ka kyerɛ me sɛ awale na yɛakɔwale no abusuafoɔ no nyinaa mpene so na ne nua baako pa wodi n'akyi na ɔpena awale no so nti manka hwɛ meyɛ din baayɛ sɛ saa tama sɛ na menyam na deɛ ɔnam ne so no nso a mehu bɛrima no ɔno no de to m'anim ɔka kyerɛ me sɛ bɛrima no awie university na ɔsi ɔwale wie a ɔbɛsa atoa na de sua so ɛna meka kyerɛ nipa no sɛ me mankɔ school mekɔ school du class 6 mepam adeɛ nipa no ankasa a ɛnam ne so na mehu bɛrima no na ɔyɛ awɛ sɛ mepam adeɛ mepam no obi valanda so ɛna nipa no bɛsrɛ me na meka kyerɛ sɛ me mankɔ school du class 6 nti sɛ ɔno no education na ɔhu sɛ menka ne sɛ ɔpɛ me deɛ a menni problem hɔ nka sa kyɛ na ɔno ankasa nso menni ne si a no so meka kyerɛ no na ne nyina akyi ɔkɔyɛ me ho adeɛ nti yɛbɛtenaeɛ no ɛna na nsuo atɔ baabi a na yɛte no na ɛhɔ nso yɛ anwea kɔkɔɔ nti mpaboa ɛhyɛ no ɔde wura valanda mu na meka kyerɛ sɛ ɔnyɛ sɛ ɔde atɛkyɛ no bɛbɔ nti mɔmfa mpaboa no ɛnwura valanda no ɛhɔ na ɔhyɛɛ ne suban ase kyerɛ me ni saa na meka kyerɛ ne bufu ya be 2 weeks na sɛ bufuo ni gyina mu sa nti na so na no a obi ka kyerɛ me ne sɛ owie school a ɔne me ntena dan baako that time so na yawo baako ama wahyɛ ne school ase no o tech no me hu no so no yɛ adwuma wɔ voter it oba tech nti me ne nyina na nati tina 2 years ansa obekɔ school nti wɔka kyerɛ me sɛ owie school ɔne me ntena dan baako wɔkae no mamfa no bia bae ɔbɛwie school no ɔhyɛ suba bia se abufo basa me so mehu sɛdeɛ nakɔma tie ne ti sa sam no koraa me ebia fon so na me hu sɛ ne buofo ba asɛm koraa me sɛ obi me deɛ no nti mene ne yɛ saa nti wɔbɛwie school na afei deɛ charge afei saa na ɔde bɛwie na awurade yɛ adom a wɔsa nya wese wɔbɛnya ɔbɛsa bɛtoa so ba wonya adwuma na wɔbɛyɛ na masters ne deɛ na wawie ɛna ɔbɛnya ɔde toa so kɔ de onya yɛ nka na meyɛ adom na wɔsa bɛtoa so bi nti ɔbɛyɛ no wese yɛ PhD nti wɔbɛwie na because of sɛ waka sɛ wɔwie a ɔne me ntoa so ɔne me ntena dan baako mu no me mamfa no ayi bi asa ba ɔbɛhyɛ aseɛ na ɔsa bɛ ne me tena biem na baabi a ɔno no mene ne wareyɛ no nyinaa sɛ wɔwɔ baabi na yɛ adwuma nti yɛ no waba na wɔkɔ saa nti ɛbɛwo mmiɛnsa baako deɛ na ɛtɔ so mmiɛnsa no bɛfiri mu nti mu no na ɔno no sɛ ɔne me ngu biem saa tam na moanya sɛ mmienu yɛnya mmiɛnsa baako afiri mu mmiɛnsa no na baako no bɛfiri mu deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɛna ɔbɛfiri mu ɛna ɔno no sɛ yɛkɔ hospital ne sɛ because of me age nti na me wo ya na me ba no be yare nti oni me ngu biem nti eno ye wo mu saa na awurade ya adom mfie miense korachi ansa na me be nyinse nti me nyinse na nyame ya adom ntafo sabe na oye ne PAI me must me gan se PAD no na oguso ano wo ye nti wo be wie ni mu a me be wo ye no 2019 na me be wo ye nti me wo be 2 weeks na o ha ase that time so 2018 me koto plot no abontemo na ye ha dan wa tonsu nti yakoto plot me nini nyina na ekoye wono na frɛ me so wo penti ba bia me ye adwuma me wo fitafo mu na master ba ko na me de to nanim nti sa master na ase obusebusae na bra bia me nim no nti me nini nyina na nam na ka se bra so masi se ni se na ye plot nti ni yanim wa na odi huma bi number mai na mpa e follow ya na yekoto plot nti ta ta me nim mu 102.9 FM ni adi nti cement no na on share dan na si to otobia no de receipt no okotua kato na man ne de receipt na man nti sa receipt ni nyina e wo Moses ya nti me ba wo wie na sasa wasi dan na duru baabi me so me nyim ntafo no kwa ha ne hakora na me hu nyina ye me hojo nti me ka je se me fa baabi edan ne oda na ya tro na ono anga sa so me nyin se nyina wa shada na se wo ye ne ho style wo ma na bufuo no nti na ata me shed me so me mind sa me hu se na bibi sa ba na me yi mani ama to ono awo ya na oti na nima
na me na seresa nti me be wo no de no kura ni nya me be ka be 2 months mama wo no me ko hospital ba na si isi ebetwi moja operation nti ejisi ebetwi moja nti ene de odi we ba ivi odi kofofi ni school mu wo chiri na ba ye betwi moja ne maame nti ene de obekrokro mi ana me de be wuwie nti be 2 weeks na me wuwie ye no ana fe o shaase afe me wuwie na ye de mi be fie na ana ono no be sesa ne no ma that time so na wo ye ono ne ye emoa ho adwuma the doctor na emoa ho adwuma na wo ye ti no KNS o nti ye me wuwie ye na me so me nyimu ni nyina na me ne me man panifo no ekọ na adwuma mo wo be ye na ye nkokọ nkitinkite na no ye omunti wo koda ho ti ho na no wo ti anti ti na mo kọ ho na me call me no adua na me ne nkwala ne call nti me be wuwie nti dan an wo dam no ye dan ki tuo bi a se wo musua de wo mu na no no de mattress atomo da ho me wuwie no sesa ne no ma se na yi na ma ne dan na wo ko na nsa na ho de dan be na wo ho no to yin se na sa be bi ekoto abontamo no na wa ye dan ni bi na o ko tene plot ne so na wa wie dan no na azi wa ye ba ko bi na wa wie aye bi ene wo ko ho akotene na wo wunim wa anka ankyere me sesi aware ne da so wo ho tweme ko fast forward aware ne da so wo ho sisi ade wo mu nyina ne se de akosie ne se wa be fa ankwala no nka me kan si asem so se be ya ba bi e free ban nti wo kotena adan ni mu wie ye no ko kotena adan ni mu wie ye no ko fa oba no de ne kotena adan enti me wo ho mi kura na mi nim se wakofa oba nti oba bia na ne hu futuro sa abra ne yadwi kwa ne so to odi moto nso nenam to oba ne hu futuro nti me kaja me bisa za wo firi ha na eba na so da bia hu futuro na wo hwemanim na me nyini se wote ha ba me nim se wote ni sei ena wo se me boa to change time na wo de ba nti ni nyina ne se afa me wo ha kire na ono ne be ka kire me se ne ya ko yanim a me pesa me ne nkwala ne kura kwa so na me ka kire no afedi eduwo no ana minga ne say wo fra awa solo wo de date ni ne yin ma nyina ma eduwo ne enko solo na wo say ma na ma ne me ne na anwene ho wa anka wo me ni mo ka che mi sister ba ko say me na anwene ho na me so nipa amaka kire wo wa anka sa na wa fra wo mo ka date ne ye de nti o ma ni nuan boy ne be ka ye ho na ye ne kwa so nti ye ko ba ye ne na that means o ne wo ba ne te wo na ono no be ka che mi say se me o de mi be ko fie ho a meba no ba foforo ofie okay tobo sesi aware na gu ana se da so ho onko jami ono no de pipa o de de wo de pipa ne ko abusua ho e de pipa o tro wo pipa so o tro de wo pipa so wo tro charge a me ma ye de me ma ye a ono ni se me ma ye no a eni wo gina so de jami e no de gu pipa so o pipa so no de ko ma abusua no o de no ne de ne ko e ensa ono no de nsa mbo ne ka ho so de ko enti o de nsa e na wo charges ya watwere gu paper ne so e na o de ko ma wo wabusua se nu nti one wagya ana na o ma no o mu nyina na akodi ne nkyɛn o mu nyina enkora anan no mu ye fo no asesa wo mu nyina wa na o de ne ma o de o mu ma na na tina na me ka be se me twe wa bani mu e ye brenti a enti die enti pa na sese ye o wa ha dia na apese enyam dia me pesa mo ya ma me nyina ne se me ma na ode wo mo koye no ma me ko ho last year last month February ne 1 year ode wo mo koye 5 months echi na me ko hwe no wo ko no wankra ba bi ode wo mo koye no nso otisa ho enti me due ma na me ko ho enti me ko ho no wo me na mo hini bi so na me ko duru sa kuru no so enti wo hini ne ma obi di manim se no ono ne me kasa fon so hene no kura na minimo ne da eti wa nam no hene no so na me ko si wo bi so na nipa ne de me ko nti se ye ko no se na nya man na kura na ohun na ni man ka me angasa de ko mi epunu no ma mi nwura na o mane wo ho me mane wo ho enti kura nkete no hu me no obi a mi fira dwuma ba kura o mu die mi ka be se 5 months nkan kura na hu me no o mu giragina se ya ana mpanifo no kura de o ma me o mu giragina na chi etutu so di hu bia senkwara ni ma to the sense on pesa nkwara ni kura betim ne kura na ne nkwara ni wo ho ye de na otum be fa o mkoye ene se wonu ne se mi ni nua ba ma sori no pa me pra
ana o se na ni nua ba ene ne wo fa se fo ofie o wo mo te wo mo fa na yen so ye tie fa na o se mini ni nua ba no ni nua ba se ma pra na chi enti ano ho na me se enti me pra no no se ni nua ba na pra ho na me pra na me so wo mehwe ede no kra wo me phone so na nwura ni nti na nye kasa na na mi twa ba nwura no na da chi asemti me ya na me kasa wo me wono no hye adwaye o na me kasa so on firi mehwe se ni nua ba na pra ho na me pra ho a ena ono ni bufu yan kwasa sam na wudi ofia o edan na maton enti meni mi ni yi ena ode abufu enti sa mante no wa mangwala ni sika mante ni so ya me frɛ no ka tem se me ngwasa sam be na me keka kyerɛ no o ka telephone enti sa mante ni nyina wa ma yesika enti nkwala ni ko school me ka kyerɛ se wo mo kwa o mo yi o mo teacher phone na o mo so tua wo mo yi ni de fees ni canteen ni nyina to o mo ko mo gi teacher de phone no mo fra o be nti omo fra canteen de na watua ma wo mo ena o ka kire ngora nse omo mmoa omo no ma nyina no nti ngora no be fie no ena omo bobo omo no ma nyina no sa tam so na omo ba bema omo bema kwai omo bobo na mbibisa o senti dedi na se mu mo ba mo onya na omo yo omo de se omo papa e de omo ko nti omo bema kwa nti mi se bia akwama nti da very day na nkasa wo share no na holiday wo ade be chin so na wansa na o mama kwai ti holiday no no buy me so sada ne man kwa adwuma na minim so obefa wo mo ba me wo ho anopa na no frɛ ne wo fa asefo na no frɛ esi so no ne nkwala ne kasa ti nkwala ne ntade o mu si o mu pa bom wuro nyina o mo sesa ne sa na du koi pacha sa miti wo sei na o fa nkwala ne sa keke na o do no ka de ne kyerɛ o ka bibia nkyerɛ na ye fa wo nso ma kɔ wo nso ka de me ba chowo efie wona nkasa na yetene ne dia na wo ye no ene dia na ni nua ne nkasa nso ye no na me wo say ye planti bi na wo ma ye ti na me ka sam ne ba say bewa because ye ko me papa wi e ma ye ko ye ye mi kuna anko wan si wo nso me papa wo ko sira me wo ne nsam nso wo wu ye no wan ko ba ni nyina chi na ono ne ma me be wu yi me ne mabusuafo nyina di akire koi aye kwa ye na afi de o si de wo mo si me wo ho no asa afra me se me mra abusuafo si me ne maame antena ye den dai eno maame ne funu na eda ho no me kobu bunkotodwe e wo ho ma ye kogugu nsa maame hwe kwa adu na ye de ko jaa wo no sei krache kro no o nse nkomo ye di nyina no me mbusa udin mimbusa odin so ansa minim de meye o pictures nyina nso kra me wo badene memfa wo mfo nyini bia nso nto afidie ne so ansa sebe yedwuma yedie ye nhwefa ye hwaha na me ade aya na mechi ene se o ka asem o ware oba amamre kwa so wo bema o de nsa kɔ se wunima amamre me kyerɛ wa mamre ne se jata ba frɛ o hu se ne ɔde ne kasa ye sebe wani kura nsade na ɔde me kyerɛ wa de enti one nsa kɔma ɔba abusuafo a wo ba ma wo kogya ɔba wo mfa nsa ne bie mu nsa nkonkomo ɔba abusuafo so ɔba na si wo gya wa ɔde nsa ɛde brɛ wo abusuafo na sebe wo de nsa ɛne krataa se bia ye nkrobo asem enti wa twere wa no asem de onko anu akọ school onko anu akọbo PhD asede yi enti onko na atebrofo e na wa twere wa no asem de agu krata so e na ode akọ wa ya de bade no nyamamre nye saa na eja wade enti awurei wo amamre mu no wunya ano de wo kan okay ma ye hwe kwa adu no atiefo kwa adu no e wo krata so na ponte no mumie ade na ni kakra mame ponte no maako edunum ana dunso dunum 15 ponte maako edunum 15 reasons eni ni nyina so a odi jai ana ode krata ne nsa no ekoma awurai wahuna manio awari egunkro onde wo mpene wasa mo atwere ni nkro bagu krata so first one a gross disregard for my family oba no
ani nso na busua. First point no. Second point, adding some water from prayer camp to food prepared in the house. Wakwaji nsu afiri mpaebɔ bia ɛna ɔde abegu aduane a ɔyɛ wo fie hɔ ame adie mu. Ɛno yɛ point number 2. Point number 3, selfish interest. Obey ɔno die ni yie die enko a na ɔdwen ho ɔyɛ pesami nkuminya. Point number 4, no time for her own children. Unimre edema ne ma ofiri fie anopa obe efie bio enumre ɛhɔ no ɔbɛkyerɛkyerɛ na kwantuo bi a wotu ye ne brebi ebo ya no ɔbɛ yikura ama afie. Instigating her children against my very close family. Point number 5. Ɔhyɛ enkwada no kutupa ɛde atia ɔno nabusua. Point number 6. Consulting deities and false prophets. Obey ekwa abosom eni adifo atrofo so. Number 7. Calling my sister who stood for her before and during the marriage a witch. Ofre minua ba ogina ma no ansa ne ekwa ware ne aware animu beifo. Eno nso ya another point. Number 8. Threatening me that I will die without a cause and a regular case. Wo threaten me, wo kachre me huna me say mewu wabra entiase kura anim ani dua bode ene ode bode me. Number 9.9. Unrepentable nature. Se wo ya de no obesre fache me now the channel obesan ye biu ade kro na untumi nsesa. Number 10.10. Telling my mother on her dying bed that if her marriage does not work, she is the cause. O kachira me maame bra woda ni wom paso say na wade anye ya ifri maame no ye nase no. Point 10 no. Point number 11. Threatening to evict my younger sister from the house after the death of my mother. Well, huna mi nuaba so obetu no e de na free fie ho me ma mi wu ye no. Number 12. Never satisfied with housekeeping money. Obey akohuma bia be mani bia enso no nani nye. Number 13. Tarnishing and denting my hard-won reputation and image. Oguna nimase ne tofu abomu ano no. Number 14. Dislike peaceful coexistence with others in the same house. Oba ne mpa asumdwe oni omote. Ompesa asumdwe kura abeba omontem. The last one. Calling me an irresponsible father. Ose menye papa meye masede. Enti kwadu mako dunum ena be ma no twere gu krata so den saka ho de koye se wodi agya be. Be ma unze na mi modin. Ba ma menkyerɛ nya sa akwa we ne yafa so gya ba. Oba eni betumi atonsa keke ede akomo abusua se wagyawo bema oso ni oba begya kwadu a wo boni nyina ne wom enka atete kura de ye bokwadu nyina awie ye kana amaka ese se wo bema na kire se yegya nti we guhyire e basoro na eni bie ne ba ne yegya yhyire go ne be ye ne pawra akuma ene e basoro asese kura de enkonwasie ni mabio ye ya mamre ne yira ne saa no ya mamre ne yira ne saa no enti yemfa krata ya bokọ adu woso ene nsa asbema enkujai ba no obey one ne tenai one ne ye japade bi
abusua kana anya yie ne egu awade no a yebusa ne korakora de wo ne yeye na ode ne chefa ama no obi wo ha ena menene yese eye but ye ka sumu a ejapade a wo ne yeye no amamre mu de esese wo che na ode wo chefa ma wo ba de to de bi kura emra no eka bibi nso fa alimoni ho eno nso wo mra ni mu awade anu aho me se me de me hwa ni mu a se mre bi bedu sa mre na bi anamente asem beka se na Krobea kai ebe dane in contractual agreement ye contract to so te se de okohwema ha o ti ase na osan me de sa time no mo ya first contract mon san 3 months na ni oba ne wo ebi enu ho na mekọ na matimi nananom ebi ana menye reincarnation san mai first 3 months ene ne nyem we ye oba ne ba ma nyina afutuo me ma ho kwan ne ba ma ne nyem say there were so many ways to prevent pregnancy ana hema wa ha metimi ama na abubobi ba ku bi wo science mu sa tam no a miko school no no mo be kire ye sa da no o de nam ne ekodan ni nyina no an ye ka om se afra no quotus interruptus and interrupt to skaho and so and but technical name no and you say ni ye din inti me ma ne ntampe inti rubber wo ho ne de keke ka ho first 3 months menyem second 3 months monsan sign 3 months menyem after second contract ne kono e na abanyem anyem eno kra na kwani mu na nya yi a terminate contract no obi ankon baby agosi akaba yeja ohote say nyamiadum okay and atiefo ma me o free time heba na aba omo ene de time heba mixture se ne me kan ho asem no time hh heba mixture ene ne capsules no eyo omo na de aba enuro na yo we muntie time heba mixture sei eduro we nso mabo ho dawura che o eduro na yo eduro ne ye pa wa wunya bi nto bi no mo ye no se nsuo na yiniti etri di yade ne be mane hom ne so pa enti mabi mem abusuan nkyemfa enka atete na ne o sori frika te so a wo untwitwi o sekura na akosa dudu wo de bonsua ekobuchi ane so no akosa dudu a ya no an wo kwansemu no akosa bi no anom ene genzi fo ni hu enti enunti ena time hebafo ayeyeye enti seminya bi a kyekere yen na yenhu botaye enti ayemfa ngope akosia Edikai meda wase pi si wa mami akwanya ne se me ne metie fo yen twetwe apomode ho nkomo meda fo pa wotie me sabre midi ene nana akosua yeboa sabre ya wotie me kan na apomode ho nkomo twetwe ebre ena adu so enu ntime sel se obeka me ho na ya twetwe apomode ho nkomo esanse meda fo pa ya de ya ama me ne wansere na efri ya de sanso no bibenya wa na efri ya de enu ntina time herbal center ya hye ye de da meka no woduma manu mina na hahama enko ane kekesi ani kika bob ne de aye dro wan waso de ama se nonom bi no ene ye the time hh herbal mixture and as a time hh herbal capsules edro e de abrew se nonom bi na emboa ensiesie oni padua no emfama ya de bia adane how ewo so ya de bia adane okodanda ya de bia etiti oni padua no wunya time hh herbal mixture and as a time hh herbal capsules edro bia ebe to asia krakra emmebiem e de amount esan say eye immune system support edro tatashe eye general well-being eye ebibidro krogia eye pure natural and effective ye distant persons to say panyan yes wunya bi na ono no ma ya de sunsanso bia besue ni padua so emu nketo animu akese no ebetu asia krakra emmebiem esan say eye dron waso a menua ba sa wunya bi na sa wono no ma ensa sa sabi atiesi wahimfie
ho amasabi eja wasekeka sabre ya wutie mi eno ane nsa wo nsa hye wahemfie ho na tia ne se wuti eho no munyina ya wo hene yesi enti de wuti na eya wo de medofo pa wahemfie ho no mu dinsemu a eho no munyina bedori kuro afei na ntena se ya wo den wo dware mpo na nso kaka ho no ma na bibi eya yo edro ni your time HH herbal mixture and at set time HH herbal capsules and I make for ediama se wo beno no mo bie ebe bo me nuaba ensuo bi egugu broni beka ne say discharges wo be you panties wo panty liners no na asom ejai enkabone ewo nipaduanim ejai enkabone ewo me nuaba wo ho a ama wontimi embe wura ama ye kwa wontimi nkobi ye ba wontimi embe bi ama wo mayo no atiada wo mayo no abafom wo betna sia sode enye nsu onye fifre na otu nyina afọ ni nyina ye yade nsunsanso a abesue nipadua ne so wo bebu won sabe wie me nuaba na wo himfie hono mabie ayese kese yese tete aban we hye ho yese tena we sununum we ni nyina emo nipadua no edro ni ye ba kope eye bibidro kwaje eye dro tatahye a wonya bi na hono no ma wo be ye oba osimu a wo be ye oba brane ahimfie hono be ye kama ede amao eye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ena enawie make am ede amao medofo pa wotie mesabre se wo be penechira kwan wo bobo drug store herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo na wato bi na wanonom abo we siesie nipadua no ede amao sanso na menua be ma wotie mesabre enye manko adro ye mema ne kra ye hia ne kese esanse yes enye bema ni de wetimi ase him won pem wetimi agegina yire so ama nani aka ho na sa ya de ase nipadua no so ama wo bema no afon ayese kete ahode wo munyina afri mu wo bema ifon na efon wo bema memena na ememni wura nipadua nim adro ni your time HH herbal mixture and sa simrofo pa atiasi wo bema ne ho enye de bia na mema ye betwa ntrache edofunum se eye bombs no na ede yade foforo sunsuanso kese na ede abre ya mesre wada yase woton wo yade na onya no adro wa hu se mabo yade asui no wo boy drug store hon tempara menua bema wotie mesabre time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules no so mu se twe enfanya fedi agro no mu bia no pa wi anwumra na dwube yi afaka ho wasiesie ni padua no abo ni padua no ama o mema ye no ejina so pintin ede amao wo bema hiafo yese ketekete no ensasa atiese wo bema ho eja yese wo bema no eho ye wo hene ne setia ne se wuti no ni nyina beto ayire fri ho no mo di amao eye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules and American for ede amao enewie medofo pa medin pani number tuja mesre wada frefre ye entiasie bi na enye adwuma enkyeremu no hiamu ye apomode ho komotwetwe ye ne ubedi ama nipadua no afa ne ho ntoma pa ede afra se de be ya wompom ene nkwom abenya hoden nti number no eye 0244 417 669 0244 417 669 medofo pampania de brena natna se na nase frame na meje so menu ubedi wo yade ne ho nkomoni apene pomasi bre enu ntise wo dwonso mu hawo wo dwonso na wo bema no emu ye wo ja emu twetwew emu hyehyew emu kekao se wo dwonso mu hawo na dwonso mu hawo no ejansunsuanso de bre wo no edro wo hia ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules wo bo hono ma dwonso no ede no na eba bi bitimi twa ne se hyew ya na ewo na yase honom no edro ni ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules sanso na menua ba wotie mesabre wo dwonso mu hawo dwonso no emeye dwonso ni so hoko na so bewie no sabi na wo himfie ho no emu hyehywada na emu ya wo ya entena se ya wo den wontimi nya ho hye eye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules and wo hia sanso na won kwamwa na yemre na nipadua na yemre na yede nsunsanso eja
wo sisi yade sisi mu kro agye sisi no aboso enu ntintena se wontimi ntena nyina wo wontimi nyina na da hombo no aya asemo de ama medofo pa sisi no mu beye fan e de ama sisi yade de eya ebesue ni padua so a eha ni padua esei sisi wonim se ye dada setena mu so de ye ba ye tena se no ni nyina gina sisi ya so na sisi yi mu kase na aye mre eni ni esi den ko si den ba ye si den eda edro ni ye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules media ba sisi ya dia da opumekuta onante ba ko mienu miensa no wabre jesi ya wupepuma bi no odi akuta antena sisi mu ju se twi wo je ho ba bia engidia a time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules and I make for Eddie amount sem wo beno no mobie wakuma na ebo say peli we juma ba kumienu miensa na wabre immune system support edro tatashe immune booster general well-being emankwamwanya ahode emantinu mojetimi mu afrusa ni ye emanipadua ni nyini from enu nti we na ensansan atiegu so no eja wo hene se wuti hwane se wuti hono ni nyina beto ayre fi hono mo de ama wutini wi a ebubuo medofo pa ya de ahodo pi wo hono ma eba enye se fitia na aka ni padua na to ehye ni padua no hono fe wo be hu da ba ko pe na eja ukum na oda ya wansode enu nti na mesere wo se da wo hono ma no wa pedro no wa nonom de abon ho ban afi ya de ahodo pi ho enye ye dia bia kekenso na enye adro bia kekenso na wotam ya na wonom enye adro ni de wonom na ho asisi ho so adro ni de wonom na ho atowo ni nyina so ni time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules edre no for penny de mo penny doso po etua asta obeko eradani herbal baseline pharmacy colindac herbal misty herbal and apidank wo benya bi ewo ho Friday men's herbal ye wo KO PFA pharmacy ye wo Tafuni road KN Jane herbal ye wo Emrom Abidjan house also chemist ye wo KJTR race cross wo benya bi ewo honom have May pharmacy opposite KSTU wo benya bi ewo honom edi anonom ya dia ben na wo so ensunsan so bone ben na besue ni padua no so a titi ni padua no empupu ti da se wo beto time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ni bi na wanonom ebebo esiesie oni padua no e dia ma betu yadwa hodo ase pi adrei wo bia timi no mu bi jese abofra woni emfiedu mienu obata ma obano for na wo penfo eni dia mu na muntimi enum adrei bi ye na yaka no ya dofon chemfa ye kokromoti a yensan ne ho mopo eye abusuan chemfa kayo se edroni a time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules me the number no to dwade atwato mesre se obefrefre yen eye 0244 417 669 0244 417 669 time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ebibidro tatashia ebeboaye nyina apomode nkomotwetwe na mede ebreo mo nitie dasene yebehia makao pia medase atiefo time herbal na yene wonom akobonkomuyi na asempa no de utia yese wo ya asem ne yofo a eboawo ema wankasa enepa ekoso yie edemawo enti watie asempa no de aka yese wo beye asempa ne yofo na etumi apagyawo ede asibia ekron ena wiai adofo ne ade hye nhye ne nso yeni ankasa yenua ba ene yade nyina Mama V the one and only virgin awawo nyankopon ya adoma ochina eye wawoda na china me madwuma until let me take this opportunity to wish you 6th March eye wawoda Mama V a very happy birthday we in advance to you nyankopon sha wate very ardent listener of Futek FM on Futek Niagro nyankopon sha ontutu anamo nsiye na omwao ewo wanamutuo nyina mu. God bless you Mama DV
ena wiei mewo asase a meton nsuo na hyase egugu nti adroba fo mu nsusu ntiatia so sa asase eda kumasen kran kwantempoyi enso ehope tech junction to be precise ena wiei se wutie me na sebe uye investor ana wani je ho sa asase ebe ye wodea na wode ye wadea akwanya no nie unya tra bomso traffic light no a wo ba tech junction no eda ho in between ho neda edaye ubetumi dia sisi stores ubetumi dia ye bibi kase hostels ubetumi dia si what ase because tusuapon kase enu ansu nie enti so ani je ho e very easily accessibility dey very easy wani je ho sa obeta we mi uskan kam je to ho enye easy o enti so wani je ho a je sa number we na fresi say ya na oni yen enkasa number ne ye 0241 198922 0241 198922 and now we are fit homeopathic clinic nso ewa ahenema kokoben adofo ne ade hye se wudru kokoben a Jomas company no ye ben no 18 junction ne so pe na fit homeopathic clinic ye di adwuma no onua wutie me yakra mfidie free India e de aba Ghana ha emfa ho ni baabi a wo yade hye de hia ne sa wo de obeba ye do beto so ye be check your nerves ending no baabi a yade no hye akohinta na adane ziba e wa abrabo ni nyina no e be yi aba ne ye de nuro nketenkete no ye de aye ho adwuma ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so yawo a wote se wuntimu twetwe enumpemu problem bi no wanya akofa aba ebre wo haw ni nyina no ye be yi afri ho e de amawo ye detoxification ye twi fi efri ni padua mu enu ntie na wie se wutie me na se efi aba oni padua nti na yade house ano onua mana moto na bra se wo ye obi asikyire yade hawo waye mre pa wo mpam arthritis anase nemu yade bi eno akwa akote wonso de no aye ani ho hawo ana wo de ye typhoid ana ulcer o de bra fit homeopathic clinic nya gidie na bra se ne yedin ne tie no fa sa gidie no abra ne ye beye waduro ama akwa ama ho ato wate ya number ne wonti bibia se afre ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 afei 3p garlic mixture enu ye piwak natural health for ene de se aduro we ya ba onuaba ma wutie me se wunya se aduro bi na se wonom a aduro ne ye papa ebeboa uni padua no ama moja atumi ade afurusa na kama 3p garlic mixture ye natural garlic ene ye de aye enti so you obi a blood pressure e wosoro o cholesterol e wosoro we immune system no nya dwuma yie eto de bi kura a wo honhono onua enye dua bi no obi abonwo kope 3p garlic mixture duro bi nonnom na moja ntumi ni atrantwie ye woni padua ne mu na emoawo oba misty herba kolina agdani herba eni baabi eto no obi a obenya 3p ne bi ya number ye 0248 92 8824 and 0201 000021 and Sweet P Executive Hotel out of 4 yawo kanten krono amangwase wo free tech junction KUS isuapo yinie na wutwam wo free kromu kono na wakotwam wo tech police station tech traffic light nie wo tra tech traffic light no a kanten krono amangwase nie few meters drive from KUST no aduru ho Sweet P Executive Hotel yase bra new hostel ate eye home away from home onua eto de bia ona odofum pie oye hoho afe nu aba krum hoho ani akese enso ehu krum o mechira oba bi pa ho na koda ho na ye muntie die nti am se mon koda ho sa wo ba ha ye wo 30 luxurious rooms ye modern security killers door locks ni bi eni use muntie bio ya wagem wa ha eye free
to your guest. Restaurant waha umpie nyafe ne komdo na ukodidi. Yewo security CCT camera CB waha yesan wo emrantia onomo hwen ha 24/7. Ye offer free delicious English breakfast obeda anopa yebemu aduane adi Wi-Fi free 24/7 power supply 24/7 ejina so yewo modern jacuzzi stand shower yewo minibar what you say o shall baby na wo ye ukoni kakra air condition rooms water heater room yewo 43 inches flat screen TV ebubo biamu umpewe na apede enti na me Sweet Pea Executive Hotel home away from home. Muntie, your number ni your conference hall kesiye fully equipped with modern facilities. And you did you maybe conference be uni ni padom na Asia uhia ya de bemao. Your number 0244 35 8478 0244 35 8478. For further inquiries, reservation, call this number. Na yene wonkasa. Ewe ya Bolivia Enterprise. Ewo Kumasi Sofo line alignment yene multi home no ene die nimhwe ena wie ya wutie mi se wo ye obi a yade mpa so a ye ni atwetwe enuanemu ahodinu odi aye aduane ni aka kire o se wo de bra be kire wo yade e ha mu kire yen na ye mu aduane bi na di se be ya wo yade ne nka wo so your vitamins and minerals 23 and a word mu amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wom enti wo kira wo yade mu no eno na be kira aduane kora yemfa ma wo ubedi na wanyu ahoto ya Bolivia Enterprise future life smart food yenuane no ye kama your number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we sister spices, the spices of the moment. Me come for the mouth say minua bema oh yeah duania e yeah use sister spices the entire me come for the amount say e very natural 100% natural and now 1 year this sister spices you buy no track record oh my ya the paba sister mackerel ehihempoti onom na yeye onom wan the sister spices yaba onom nimto enti na meka wonom ho asem de akere no enti se ukọ na wo kwa akọpẹ aduane a ana waduane a wo ye no wo pe spices papa na wo de agumu a eye sister spices en meka mfo ma wo ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor choose from these varieties oba dum pampa so pizza Roman Hill so am market ne bantima market abenya bi etu akoton okon kransi em bi ni okahie bi wo ho ye number ye 0243 53 5025 and a 0279 140940 and then we Jerinas Heba onom na de Jerinas Heba Mr. Aba draw way se malaria and wako test and yaka kire say you positive malaria wo mu a onye me ha ho odi e ko Heba shop pharmacy over the counter be a bell na kasa ye ma Jerinas Heba mixture se wono mu a etri di yade ni bedwane ebebua uni padua no ahomere aba oso emfifi boni bi efri wo sabe waye boho mremre wonumu atoma wuntumi ni di ni nyina abekwa mani padua no etumi agina brane Jerinas Heba mixture ene wo Jerinas Vico mixture eno de mo a sabe sisi yade brafo bi tete mo no moduro ni bema ebema wagina so atenka no be ye adwuma ha ebe ye adwuma Jerinas Vico mixture se wunya binom a obete chish what you say what am I say Colina Keba Jiga Heba Fredimens Misty Heba Daniel Heba apida nkoko ha Jerinas no obenya bi ato ono mu e distribute nroi eye Amayeb Herbal Shop ewa Abu station ha Kumasi Abu station ha omo number distributor number eye 0538 48 4411 Jerinas Heba ankasa nso obreman UGC DVL ho ye be DVL no ye number eye 0241 81 4677 o first number we are enchemu bi a wo hia free Jerinas Heba ho no omo de bema o afei abapamo
your biggest online shop onuaba ma wutie mi file phone na ko Google Play Store ana App Store na ko download this app we sise ya abapa mo se wo download a enioma de bi wa ha ade bi enipa da se ni wo hia wa brabom se be ya ubetumi atena no atena yie no ebi wa ha abapa mo ko download the app no so download wi awuram de wo hia no click na order shane price ne tuaka utuaka wi ababi a obi ede bro electronics appliances phones laptops TV air condition nom ne de keka ka ho enioma ye use wo kitchen entade a ye hye de ye di nua ye ni nyina abapa mo ye tobi abapa portable washing machine ye 399 baby a obi utuaka ye de bro ye nioma ne ye papa de wo order no eno an ye de bro ene bia wo di dwuma bi na uhia live band enso wase a Hepa Plus live band obeba be bow program no kama pa de amaw enti ani abapa mo nyina uhia ye number eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 eje Peter Herbal Center enso wo Feyase Pentecost Junction Lake Road onia awo hudwuma na papa ni die ose oba oyefuru no eba ntumi ntinam eba ntom fa yefuru no bra beja no no onye yefuru ne ho adwuma onso bewo wate bema ebie firi wo adekudie ntie ma ntumi nyem oba no eje Peter se bra na wo ma weduru onso betumi anyem no se ye bi afabro du bi na abeda ne si akwan enamu yade bi na etete wo ntie ma ntumi nwa esi kire yade bi abemu aye mmere pressure bi nti enuo bi a wo fanti amatwetwema me nho a na ye wo eje Peter bema weduru sa ha oni be free ho stroke de wato form obemu asore onsebuo munye ebekwa ama ho ato sasa bro ni ahotutuo eje Peter Herbal Center ni number yi 0543 3699 93 0543 36 99 93 good another ama ene wo yanim ha asama odi abetu yanim wabusua frɛ be ma ne wo ho o ma frɛ no me ba cho me busua fo no de obe frɛ no se bia ono ne kasa obo charge ni bebre nti o pana cha okra so ontie because ono angata no obo na adwuni mopo ensem ye wo kekan ensem ni bebre okra esi ansa na ye benyin sentafo na angasa wo enti ono angasa asam no kan se owie su ono mentina da ba kwa ni na che ni tiri no wo fa kwan bia so obe fa sa kwan no so na wo ja opewa wade na wale wale no na se amepe se dia pa no